job training ensano juma ahimfie ya sanso ababie yes afi bema Ghana ni bia ohwe bia enya ensano juma aye eno ntino bosumi mo ne da etoso aduonu ensia eye 26 February ya de eda ba ko pe na esi ho ne ya kyerɛkyerɛw saa nema ya edidi soyi car and motor tracking device eno no eye senia wonso betimi ede machine bi ahye wo car ana motor mu na se eyira mpo a watimi ehu ba bi aka no ewo yedi kan akyerɛ mo se na esi 3D epoxy sese ye kyerɛ 5D epoxy eno so eye ade a se wo ye no wo dem ana se wo ye no wo fie a eti hren aba ne ye se ase de waso kane akora de atomu no fe ye besa nso akyerɛ new biofield digester yedi kan akyerɛ mo saa old one no ba we eye no foforo kora ana ye de aba ye ba be kyerɛ organic weedicide nso ye be kyerɛ ye nuan makuafo no bra na ye kyerɛ se na esi eye no na wo di gu kokoko ase ana no bae na se a na timi adonwura ni nyina snail farming bra na ye kyerɛ se na esi yen nwa sese de enwa boa ye den pa eno nti uba mo besua se na esi yen nwa emretie bi mu obetima yen nwa ama nwa anyin bebre na waton na wo so de anya usika mushroom farming eno no aye senia ye si dua mre ewo ye fie ye garden mu ana se afuo mu ama ne nyin from kama na wo so timi ton ede nya usika bebre ye be kyerɛ soap making senia esi eye samna na ye de ye ade wo fie ene baabia ye be kyerɛ senia esi eye washing powder eno so bra na ye kyerɛ kama pa ye be san so akyerɛ abɛfo kwan so kra ye si di ye ne akasa ye nwura a ye na ofie ede ye gas ema no so ja kama wa bra onkoto gas o baabia ye kyerɛ senia esi eye gas ene ne cylinder ye wo bibi so ti say banana shower gel bra na ye kyerɛ senia esi ede kwadu eye shower gel kama pa ye be san so akyerɛ fruit ice cream bra na ye kyerɛ senia esi eye brown sugar a wo de be ye oniema bebre aton asanya sika Dettol ye be san so akyerɛ senia esi eye Dettol ana afen so ye be kyerɛ senia esi eye milk powder bra na ye kyerɛ tomato paste ye na jai de ototo no abontin bebre na eno so san de yare ebre wo no enema ye be kyerɛ we nyina eye natural niema ye ne ye ho niema ya ana ye de kyerɛ wo senia be ya onkoto na ummoka bebre obatim so asan de ye wadwuma na wasan nya mfaso so bebre number don the good screen so no friends see na fe ye mbuku di nto ho ye kyerɛ niema maako 15 ye de eda baako pe ebe kyerɛ simple kra e ma no nya wanwa se ye de da baako e kyerɛ sa niema we nyina no ye si tua eye 250 Ghana cedis pe kana sika no 2.5 tua sa sika kumai ni amfa kyerɛ sa niema we nyina na fa kɔbɔ bra na emwo entrance nka se menya adwuma nye se bosia kɔbɔ bosia na fa bra na besua sansa no adwuma we meka wo se eda ye de ye sa adwuma de yi eye efiada 26 February eye Friday bosomi mienu ni da etoso aduonu nsia enti sere kwan wa adwuma mu na sere kwan ewo boss ho na bɔ modern ase sa da kupe we de wo de baba besua na aboa ye sa adwuma de we nyina ewo Kumasi Cultural Center kwashadan hall eho na ye di sa adwuma yi enti ba bia wo free ba bia me pacho bra besi Kumasi usi Kumasi a osi wo pekajetia usi kajetia pe busa obia se ehemfa na Cultural Center wo obia be kyerɛ simple kra so frɛ chichi na eba wo de frɛ yen na yembuku ba bia obeda emfa ma wo ba bia obeda no eye free momoni ase obeba 25 no oba beda ade echi 26 na afei ye de training no ahyehye so afei obi bia obaba training ni bi no wodiane obedie a aye lunch no eye free ye be ma aduane adi ene ensuo anom ama ho to kama COVID-19 enso protocols ni nyina ebe ye adwuma kama kwa number na ede screen so no ne yemfa register o sesi a eye 0244294066 na me pa cha wa send wo din a ewo ID card no so e de amaye ne e de register wo ba ya na wo do sika no aba wo se ensa no dwuma ahemfie ebe ye butu